Onyankopɔn wo ne tumi nyina yɛwɔ di a adeɛ nyina wie pɛyɛ wɔ anim agya tie me mpaebɔ ɔsorosoro ne awurade otwera po Onyankopɔn wobɔ ɔsoro ne asase awurade menim baabi a mefiri wɔtan anibere ta meda metimi na adwendwen agya mede me nipadua na mekra aba sɛbia na sɛ mede me ho hyɛ wo nsa awurade fie wobɔgya kronkron no go me so mehia wadom mu nkɔsra wo na tumi yɛ wo dea agya mebɔ mpayɛ ne so mefrɛ wo makyi ne manim ebi ni hɔ onkotoo ne mani da so agya hunu me bɔbɔ me Nyankopɔn mede mirika mabɔ wɔ sɛbia na sɛ mede me nipadua ne mekra ɛhyɛ wo nsa wogya kronkron no mu otweda mpo nyame mesome fora wo tie me ne ma wo nkɔsra ne wadom me ne ɛmmara me so agya waka wasɛm mu sɛ ɛmmara ɛdi akyire awie yɛ bere otweda mpo Nyankopɔn na wobɛhwie wadom ne wo nkɔsra ɛbɛgu yɛn so ɛyɛ nɔkɔre ɛbɛrɛ ne nie agya baabi a mefori no mefori akyire makyi ne manim obi ni hɔ menkoa wo ne mekamafoɔ agya meto m'ani a okoto na mani da w'anim otwera mpo Nyankopɔn ne wasɛm ana sɛ mede me nipadua ne mekra ɛhyɛ wo nsa hwie bogya kronkron ne gu me so agya woka ne wasɛm sɛ ɛnɛ ɛdi akyire wode wadom no nkɔsra no bogya bɛhyia no wode bɛgu yɛn so agya me mpayɛbɔ ne yɛtie me mpayɛbɔ na tie me ne mesu frɛ wo mahonya berɛ mu agya makyi ne manim meni waboafoɔ biara ɔnkotoo ne me boafoɔ agya horo me bɔbɔ dɛnkyɛ me ɛbɛrɛ ne die mewɔ asɛbiara sɛ ɛnyi w'ani hinta me agya baabi a mefiri no atamfoɔ di makyi ne dɔ sosere me meni sɛ wo nkotoo na bɛtumi agye meyɛ agya me mpaebɔ ne yɛtie me mpaebɔ na tie me ne gye mefiri ɔhaw ne amanneɛ ne nso wiebiara ma wobogya kronkron no ɛntwa me ho nhyia ɛwɔ wadom mu ɔsɛ ɛdɛ yɛkyi wobɛhwie wo nkɔsra no agu yɛ so ɔbɛrɛ ne nie agya hwie adom na animonyam ma me matamfoɔ di makyi no ɛdɔɔso awurade ɔbɛrɛ ne nie agya tie me mpaebɔ tie me ne agya me so frɛ wo ɛwɔ hia da mu ama ho yɛnya berɛ mu agya tie me neɛ fa wo nkɔsra no ka me ho adom ne animonyam ɛyɛ wo de a Sister Konkoro